de bro ye Kumawood TV she no say de obedi dwumadi hu chia me no ye fred kofi esponten me no utimi frɛ me esu a oyiri pebre they say esu ni nyina ka echire kofi esponten no emre no duru a ye pebre a ye kwa wiye no ne me yiri amama se nyina temenka ebi say me free eye chiri a na me ho de eyi nkahwam enye nkaboni hu de eyi nkahwam ama kuro ni nyina baga so hwan de seni ma to me din se esibonten esikutu a oyiri pebre me no enene maye mode hye konkron chiame a bibedi dwumadi ehu chiame na hye nso se eduru eye kukuada na se dapa kuku a yabakosem atatimpon sabi yebebo yadoma ahwe ikurum bebi obi awo no na ye de ne de ye ama no eno na ene yebedi adwuma na hye nso se dwumadi ewi efo Kumawood TV so eche enteta so Facebook Kumawood TV ubenya yo ho saa nso na mesrew wadaroma dwumadi ewi mane nko ye YouTube o ma wate na mon share the link sana ye mi chief producer famous on Facebook I say please share the link o call ye YouTuber share the link na share nso just o share link nko sorry o share no o share link no for adwenkyere ebra eye comment session no no ebia no wantimi ama eye afedie no so bi mekere phone line bi etum no wantimi ama aso bia fa wa de wadwenkyere ne bra ne yenkenkan so emran ene ye dweto de no so no che no se ye ma me adusa adusa no ona boy ma de dwumadi bro sa so na da chi hunu spiritual center onso wasankare 47 onso so eso ya sibi nana mensa ono so eje so nana mensa no number de 0249650703 onso kan bi ma ye de dwumadi bro the twin powers almost wa brepo papa yo mutete aban almost ene kan bi a dwumadi ye de bro ena amia ma de nyina bidimafo herbal center almost we bu kwantepon so no udu awogwa ho ona papa yi ebuto odi ni dwuma ono so ena ye kofa baya dwumadi wi ye de bro na dwumadi wi se da me ka kiro no e fa de ahinta wabrabonum de ahinta osusumsemu de ahinta wo ye yasetenemu no ena de ebesomo na hye no so se bi ubitima ba dwumadi so ana se bi upeso boa yen na dwumadi etumpon a ye number na wo screen so no fa simple capre ubitim de atoso ana se upese ye ton odweton de ma wa o friend so ebejo so famous bejo so ana me akọ Facebook nte mefa na me no di eye nkomo na ehye bia eye company ne de be ma wono enyi de di so fefefe ene ya de nyina eye papa ko finya meche fofi konkron nyame achenade o ase ibebowura mu se abusua bia no firi ba bi na baaye na abusua bia nso wona kraboa abusua bia nso won ton a se bi edi echi ne nton de na ye ma ye abusua ne ye akraboa na edi echi no edien na wo ma e wo yasetene mu papa wo ha ne nyina no obehwe egu ho ama wo na so nya wonten na bia me ka kire wo se wo yira ukroma ben a eno anu no wiye esi wo ye wasetene mu abrabo mu a wo bon efi se ene ye fro se akua abusua be no firi mu a o se o bi kura pacho bi firi ye amwa so krum bi firi bantuma u firi yi kapreso abusua be na obo ase e pacho ma mi anka nkyere me wo pa abusa wa yira kruma ben wa yira de kwa yin ni emu na kanyankopon abusa wa o se ya mi pacho na me ye kristo ni nti wadar ma mi se ho na me de be kwa efe maame hwedi papa hwedi mi nuadofo nyesa de fro cabas debi collection o tight o lorfe ene kire wakwantu ede utu untimi mfa 5 cities nkonkran enye possible saa nso na untimi mfa eye 1 million emfa nko kijitia ene so nye possible bia no e wo ne lorfe ede utua nto bia na abusunya ofiri mu ene na kraboa na mane ne na mamre a wo ye a eta na chi a asetena no be mu bebi ofiri obi a osu o ewo na abusuam na ne nton a obo no eso na kire de bobre wi ena ma ewiase ena okoju medie no eye soronko medie no ko Facebook se da me kan eso wi pebre no me no shane so dwumedi wi se da me kan YouTube eye Sponti TV ana esioba TV ubenya live ewo ho Facebook enso benya live o ye Kumawood TV ana Sponti
TV o Facebook papa ma kwa ba yeah bro e bia boko jana da roma enyina ho ye pa sa da obusu be na free me kona sa wow o ye kona e kona krabo ko wo na papa nton be ya me papa free sokoba haya na obo nton be na nton na minnim bet ono so busu ya bono na ye frɛ nton na o papa so free ade be ba haya mo enti ye free ye maame abusuem ye ne sa maame abusu na ye papa ye me papa de no kra de man hyen da musa bet me kai bet asem re afika kra ene for afford ye to o mfanya kwankyere ma yo mat because me nton amebo enti me de mabusu ya de eno ne sa eko na abusu me free bosomtwe de enye abusu ha nton bosomtwe ne sa nton okay nton ye 12 minimpa enti me free bosomtwe ye free ye obusumburu bosomtwe ye bosum sika ye bosum afra bosum pra bosumakon what I say ye po abena ye wasase ya ne nyina ye nton ye bo na me nam sim free bosomtwe na sa entonton ya ekeka nyina no ahana ne ye ba no kwan mu na ye ba no ene efefa sa no ma wo nyina de betutu ye kwan mu ne afa de aye abusua na abusua ne de na already no code Genesis chapter 49 na abusua kodu bi no mu nyina wa abusua sa abusua ne ye bidi nkomo ne wo dada piao ene feyefa asona na feye ko wie eye aduana eba ne nsen ene benya aye asona abusua wadaroma ene bija eye yo asona abusua ne de ma yo asona abusua de tie ne se akana abusua ne nyina no ne wanchia o yo me chiachi anuanom ne adofo nyina omusu na ma me ye dom no ban chiachi amu nyina ma me Joyce a US ne adade chiachi amu nyina ma me Joyce ye nchia o odimafo no mu nyina chiachi amu adusa de o mu nyina chiachi amu se mu nyina mo so mo nhwe bi mo na madawro mantene ye te ha ne kre yo asuna abusua no efa akanfo abusua no obia bakosem free Mesopotamia yakasa Mesopotamia Syria Iraq Lebanon Palestine Egypt Saudi honi nyina na Mesopotamia Israel ni nyina Mesopotamia nti obi ka so ho no ofura na se opse de be ya obetiase eno no ebinim be wura mu ba Egypt mo be Nubia Northern Nubia binim ko start Nubia Sudan so na me chono enti saa no mo ne namu a be pie Jenin eba Timbuktu Bindusala ye Mali so na me chono no mo nyina betena tena enti obi akuta na busua ne na ade a na hintasem a ode ye den ode nam saa enti saa abusua we no mo beduru na mo ba no mo se ye frɛ mo asona na asona no before then no na mo maame oba panyina na oda wo ma no ono na ewo mo nyina se de esi kan ba bia mo ko gina apoti no ya adanse asebere so maame bia ye frɛ no nana musu MUSU asona maame nana musu oba panyina no ka ono na nka nana musu no ono ne nana na omo de na to asona no saa ne tie na emo no nana musu no eba warware papa bia ye frɛ na ageman wo akrokare adanse akrokare so ena ono so wo adanse asebenso ena saa mere na ne hene ye frɛ na nabone ena na duboy wo mo so betena wo mo kɔ akyerɛkyerɛ no ye kuro bi a 5 tribes a wo mo eba nyina ho na wo di kan akɔso wo mo free ode sentachiman no eba no bono manso ba no ho na wo nyina akɔbɔ mo a wo mo ba mfantefo ka ho echiefo ka ho denchira ka ho na asante asanfo no ka ho na twifo nti saa 5 tribes we no we mu na wo mo ye de wo mo bo mu ana mo ba te se nuanom obi ade na busua obi a gina ne ba bi anza ampanyifo ka sa adanse nkoto obi a da ne bon ano koto bon ano saa ne tie nti wo mo ba ye no ba bi a mo besu ye ne akyerɛkyerɛ nti wo ba akyerɛkyerɛ no wo ba na adansefo so wo ho nti kingdom ne ya adansefo de nti wo mo nyina ba ya adansefo ni yanti eni denchira ni eni asante ni eni wei so nti saa na etie nti wo mo ba ya betena ho no
obi a won ba bia ogina nti saa papa ya ye kana dubo ni ade no mo kotena adanse a kire nsa no mo firi ho aba kanchiabo kro bi friend kanchiabo ba manso akra obi saa kro no bi sukura ho ma kanchiabo na omo ba kokobia ante kokobia ante ho no na kuntunkurunkun ne ofori panyi ne ofori kuma no no ono no mo ye ona asona ebe yi ni wadi mo adi mo ebi kokotena adanse akrofrom aha nti area ekura mo betena ho ene saa nkro ekura a mekeka kwen ena dompase sa dompase hino so ono so koka wo mo nti saa nkrofo we ena omo ye nti tamra mura no so omo hu se omo dose no population no rise no omo sesa de omo be migrate akwa abu akwa asi akwa so ho na omo kokotena ya omo capital de chebi no chebi lesa enye eye sofulai tanoso abu akwa nemom chebi abu akwa achim abu akwa na okay ntu omo efri akwantom nyina no omo tena bia pam kotena ye ne chebi abu akwa sa chebi abu akwa no mo fa ne se ho ne omo ye eno no ye abu akwafo no ene ye wo kotokufo no so omo so kokotena asante achim agogo sa agogo that area no omo so omo kokotena ho asankore ni asankare sa nkrofo ni nyina ka ho adwo ka ho nti sa area no no mo from asante achim agogo no asante achim omo na ni asante fo ko ye na nya abu akwafo asante achim ye agogo fo ye ena one asante be ko ye because omo ya asona de hye ni bia omo so bi asona ene bi so ye agona abusua no de ba bia be ko bia tradition bia be ko bia obenya abusua bia wo oba ya asante ha abusua wo chene bia wo ndi kuro Anzembe because mumu okueku obiare na adwuma nyame pempem dofu obiare na adwuma mumu okueku obiare na adwuma abusia okueku obiare na adwuma aha o kire se abusua bia wa asante me kire akan bia no akan bia no ebu okueku bia no asante o na adwuma oyo bia da ne bo ano sa na tie asonafo na adwuma oyo ofin o de adwuma oyo kumawu adwuma oyo saa so na bantima onso adwuma oyo ede kan wa ma ne nyina ye nkoku a yesom ebe ya akanfo eno na papa yi guso o chechireba papa ye twade wa se wonse wo kan nyina kire se asona fapem nyina ewo eye abu akwa aya se eye achema bu akwa na empenisem kire se offensive force eye asona de hia omusu bedi ade bi mpre bi ma me bi so sori ya ne ma ensu bedi ade no kore de tiene se na me kire no obekọ ba bia no benya sa asona busua ne bi wo ho o konfantia e from dumana fo ye kan asona fo no muso kan dunama fo nti sa ne netie na emom ya santene ne ya chim danchira so na me kire no adanse ne de ye kasa no ye tongue no ye baako so na mchono nti uko de tongue no dane ana ase wedi no so dane sa ene netie nti wo mo so otia say friends otia kenten no so wo so ye offensefo sa na te wo so ye asonafo joso ye asonafo so na mchono nkrono on the price so ya tuna kwa so price so kwa utafu ye nana abna boa 1610 ena ekosi 1640 no ena offensive ono di offensive ni di asonafo anim ema ne de hye be ma ebedi ade nana abna boa aboa da boa aboa dia oso ono ansana doku abi so ba ansana nana afia doku onso ba 1817 ekosi 1835 onso de achemabu akwa ebedi ade ono di ofori panyini ebedi ade ewa asona ewu sa na ofori panyin no ono ne kuntunkunukun ena o migrate ya o mo call achemabu akwa so na mjono ena ofori kuma so ono nso ne adanse ye boa so adanse ye boa ono oba o kan ho no nso call bepono so akuapem bepono so enti kuntunkunukun ne ada ofori panyin no omo de oba ye frɛ no achirago so na achirago ena omo de ne call ye enti na achirago no mu na obeba wo jakoma
Jakoma me fan say Kufuado mo maame no mo nana no mo tunde no Jakoma no ono soso no so ho dem akura Kufuado ya sunani o mo sa abusua na na e ka mo asem no entina asonafo mo tietiafo on ze o mo nyina ya kanfo Israelfo no sa na mo tie da bi asa Kufuado ye tia asonafo bi e mehye mu bia no me yentietia o mo ho ofe papa o mo nyama so se asona nani etiko na tese obi ahofe yes ne kre o mo mra no ese ne tetiko sa de obi animu efe sanete na o mo nyeso nso so de asona ana ofori na o ba pa Kufuado sanete etribia na asonafo no umusuban tese asonafo no ye calm o mo pa adwuma samcheno o mo de tambia o na adwuma no mo ye nka sa oba offense so ya besine no mo dua nti besine tete no be fako Nigeria ene Mali nti gonjafo no na merchants a mo so ba beteto saa de ne free that area no mo de ko sanete nti no mo so akuadwuma na o mo nyina trash no nyina ne eye o mo akuadwuma na no mo ye na akuadwuma no pa de hwemu asantefo ne be akuadwuma kese eno kura no ma boa Ghana Gold Coast to Gold Coast nyina se de no akuadwuma pa nti o mo sika de metima ka se o ma no ansa ne o ma ne bitimi agina no na ye sankrofo na no mo peku adwuma pa metete mpanisem se ya santoa onso be di ade a onso de ne ba e be di ade efiti eye na di kopim no na di kopim echi no 1896 e be si 1890 no on the last obahima onso sore e be di asona ejapade na ya santoa na ne ba ye frɛ na Afrani Kuma ene ne di hine Afrani Kuma saamre no to na ne ye oba panyini na emo makon na mo koye no ena ma ne ba ye so popular say o ka wo mo nti ono ka ho bi Afrani Kuma ka ho bi ena o mo de o mo nyina akọ sahis no ono ne o hina no o saamre na emo mo di kopim no di kopim jima o mo hine ne firi o mo di firi asankare ena o mo de ba ho adwoso sanete ebisu call ada Manso area and say Amansie area sanete enti asonafo no de ndie wo mu de enimu no na o mu betena that area no and na wo hina e friend o pass hini e friend obiri agyi ono ne be defeat sa ankrofo no na do boy no o be defeat wo mu na mo askatae achem asonafo no edwane ye ebi no atete mo muntam tete free sa brankete ne kokobia ante no mo bi call the sen akrofrom so akrofrom abusan hodo ne bebere susu firi ho o mo susu enda o mo ne de call achem na ntokwa ne tama na asante ne denhira kono no mo ntimi nyina nimu mo hono no mo edi firi ho asonafo no on pentokwa sankrofo na asonafo asenfo sankrofo ne nyina no mo ntimi nyina ntokwa nti o mo nyina akokọ efiri mu impo ayifo na dansefo no kura bebere su firi mu koy bonsra no bu bonsra no nyina o mo koy se ntokwa no continuous sa na shintina ase once before then na adanse no denchira no obi antime ne nonko ehunu ane se de no sitie no to ofa obi anto oba afi bia na obeje na tribute na firi ho nton no de aba na obeje am de ade ko no mabeje so na me che no obu aba os bia fanase kam ho ade we se wo na obe 7 e bia we de mo beba so na me che no e bia kwaside bia wo de mo ba eduru odwura we beba be yese we de nantwie beba ntisa na omo eye wan fi ko ni ko nantwie no so na me che no papa yen hwa de wa ase ene wo hwe eye anwurani a utum se papa ni ti eni nanim abai o ya anwurani wo hwe isremni a nanim de we fatete mark no so we de we isremni na wo hwe asantini a wo hwe de ti eni nanim tum ne ni kokokokokokokoko akwa hwe nanim pa se bidie eni nani kokokokokokoko da bi we de o ya asantini wo hwe asonani a papa naniama on kokorowa eni mo fite to say asunani yehwe denchirafo sene no musu eno motenten no gramo sitie asantefo sene no musitie ye ka eye aduanafo nso sene no mususu no omunyina so omusu eno mu entade him sene ne sitie titimremu no samra no de ne nyina na omu structure na ya de kro because they are the same people so na mchana the same people sankrofo no
then chira from adawu no so ye David ya boni de broni ba na oba corrupt na be David original name ni dawu dawu asefo no ne de chira fo no omo na omo nti no omo de to omo ho so ebinum so frɛ Yakuba ukwa ebinum okɔ divoire frɛ omo so Yakuba omo so ye Jacob so asefo edin we ne mu ne original names na ɛwɔ Israel nkɔfo no ba no omo be sini nyina etrase madan da be fa sa ne tie nti omo nyina structure no ye adekoro ufa ha kofa ku divoire ne adade nyina omo structure no ye adekoro ebi ekrokrowa ebi brane kakra ɛhɔ ne hɔ be sa brane pa no de omo so free Mizrim ay Mizrahi ene Palestine so Sudan Kenya Ethiopia sankrofo we no na ɛyɛ brane nti omo so adwane ba ha according to the Bible prophecy no yankopon ka sɛ omo aye omo adwene sɛ o twe Israel for so na sɛ Egypt sɛ obekwa kwaje Israel for sɛ o ma Babylon hene medi omo so dia ne obema ma sɛ Egypt ahene no so omo akuro no so adampan nti ma oye pam omo nyina begu West Africa so nti West Africa atententen for no nyina ɛyɛ sankrofo no. All right, but I say me papa ko finya me che ne de eya abakosem no ato wanimu no o say asonafo de ekrenya minim nie bebe mu firi ba ya mu nyina bedi twi chebi ebuakwa oho ana ebinya asonafo na adanse ene na omotie na mibusa say famous wadaroma boa me ne mfa o makra boa ento so asonafo no kwa ben so na asonafo nso so inye o makra boa na kraboa no ede adwuma na edi papa yenhwe se famous enya mfa kraboa no ento so a eba ne sen na asona ede to ye nananom so ombenya din asona na kraboa no ede mfa so de ene de ma om den ema wo mu ewo asetrem akraboa te se ukọ Bible mu a emra na ye nana ye frɛ no Yakuba na na mfrɛ no Jacob no abusu yakodum yenu nyina o ma wo mu obi akraboa so na nka yimo yebo pa nka de a ye de jata wamu ye akanfo ni nyina de jata akanfo nyina abusu ye ya giche mu nyina jata na ye ba hayi ebeduru hayi na obi koduru ba bi no hu se ade we die me de be ye makraboa so na me che no wagina ho wo krem aboa wo papa sanete aboa ye friend say ono na friend kwa da bi no e na asona akraboa ano ne akraboa ejina ho e madien e wo asona abusu wo mo konwa bia o mo ye bia no eso na asona no de se maame na ye kasa asona na wo ye obi a na wo ye brane no nka ono de no modu te se wo sono so na me che no ene fa na asona na kwa de bi symbol no de me kasa me ka ho asem kakra je se ekire ansa because me peninsa matia fa ho ne se ye se oye aboa bi a nani kwa akiri na so kwa akiri ena onimnyansa nim tete because no ho ansa na abode ye so ba enti sa aboa we okwa akiri na okọ mfante a omusu ko hu aboa wowo na aboa wowo no ze famous benya asona aboa wowo ni bia ka ode to ma me asona aboa no asona wono so ya bebi te se kokko na we say no say ukuna ansa na onfiri ba bia ode tuo bono na ode tie bono ansa na onfiri from mesi from no na to from no ase no tutu nani ede ntia se onim se ani na ye kan sa aboa we ani aboa bi te se wo ode sense aboa we pete ani okodi ani omo wo soro a omo hunu omo akire nti yese omo hunu from asonafo ekwa akire omo na kuta the third eye for no omo hunu from nenti ade bi a se ode hunhum asem no ode kwa spiritual ade na so bi a ode hwehwe ade a ewo from a omo hunu hunhum asem se de ewo pa bibi ewo from a ye de esi na hwehwe no hunu nti hadre se obenya aboa we because wunya na nina enti asona wo ni odie ena aboa no hwe akire ena aboa we ni tifo ono no wo no onso ni tifo enti enka ekabe ye se asonafo ni tifo ana asa wo no a oda ho no na nkrofo no se omo wo amana bi mu so on se cave bi nti aboa we na bepam wo mu firi ho
Abepamo from asuna from ho they were living at the ground ukọ adanse akrokere ho a saa na no wo ho omutwa amana no tese bia dem ha na omudem won susu ja ho do na tukuru ba bi keto bi ne da ho no mo pie firi amene no ma bedi di abonten no ma beda anajo nam se ntokwa ne ntie na be ba saa amere ntie omu pie a woni wo mo kuku no mututu ne saa ntie wo pie prako pa na oba wo so saa na akoye ntie saa bon no mu na aboa no wa omu hunu na omu free bon no bet aboa osono a ye kana semwe ono onse ne na no soso ntie wo tia wo so a ntie ono ni de ya omu ka so osono asono no soso be say ono na e protect wo na aboa kwa adobi ne de se de na wo kasa ni ade na obi a ope nimdie no soso okuta sa aboa no ai yes aboa na ni kwa chi sa kuta nimdie ntie ka asonafo a omudi nimdie na odoma nkoma do dom omodo nipa nsoso omodo nipa so ba aboa nso ni ohun ade na odwane o ai ono mu dwane tokwa no ono oba fie ni nipa ti fie senye se etuo na betoto mpregba o tambia won ofie saa no se kwa adobi no aduane a obedi no obedi bi osem na kra odi agro beba befa saa na ti omuni nipa nenam akoy okromfo saa na ti o wi ade onyanse ndi obefa sisi ade do bidas na wadaruma abuso bia wo ne nchi ana na meka se we wo mo nchi ano ne ofori no ofori na ofori na omoye no ofori panyin no saa pan so na omo te asuna busua na nkasa eye ofori panyin no eye mame bemba ono no ofori na no ye ofori na o maame ye wia butua na ewo wia ene asiamwa donko a ono ne kuntunkurunku maame no sa ena obewo wia bewo adanse yebo adane saa ofori panyin no ofori kuma no no obewo wo mu saa na netie enti omumu ena ebenya afapem asona ebenya afapem saa netie okay eno mso mu za krabo wi eno no ye omo se patriarch no na ye de wono na gina se ofori panyin ono no ukọ agunafo a omo de the sen aduanafo nso so de ayi friend say bomakusi na de gina hobet abusua na nkasa panyin na nkasa de na oye ono na eye kumbu na Cote d'Ivoire na ye fe no agin kokobo no eti yenkwadwe na owura mu de yenkwadwe na so kakra dwe na so ba ne sen no mo krabo no ba krama ne ba ne sen eno so de benya mo fapem ewo ya akama mu ya se tituru adanse aduana cash eja for no omupo anu mpoja no e ba ne sen aduana no eye agin kokobo na omo de omo bae no in the year 1200 no omo kotena Cote d'Ivoire but ya no omo kasa ebo no nyina na kotena Cote d'Ivoire entesa saa aduana fo no omo na kotena Cote d'Ivoire ebi ni German ne saa corona ne kaka no saa mofo no nyina omo kasa ankrofo no enti omo kingdom no na kingdom bi e frɛ no Kofan Empire omo na ebi tu omo ebi no se Dagomba bere frɛ ba ko bera ne din me refi me boni din omo se omo na ebi tu omo firi ho enti ba bia na omo tete no di abakuro mu ne dwunamu no na ɛhɔ na newo but oba na obenya bi wo Ghana ha the same corona so obi wa so hon sa na tie na nam se no omo ne namo a du ba bi kura na eja ho odin enti omo ba ko a na ope eja na onya bi enti ne krama no so akwa okopa aduane adi enti okwa na obi asoja eja no ho no efiri wusi a asa aboa bi hu nam te se onso ote nam aduane a ote ehwa srade nam no ya de gu da no ho no ohun ye na ohun se srade nam no na we no tamo eja no enti ode ekọ na akwa ede akopa ba bi atena na nka wadi enti okwa na okoto ndura enti ndura no hu na no se ene de atwea ama manya ade atwea brade atwea ama manya ade e kasa atwea no one kraman no otwea no one ne kraman ewiase nyina enhwe otwea no otwea no ono no kraman no the bible e kasa ensura ade no na kraman kraman no ono ne otwea enti wo se otwea ama manya ade eno ne atwea abrade o se abrade
asase mu ndue na otwe na ba enti atwea otwe ne we oye otwea oye wowo but atwea de ono ne we no okay I see otwea no we no ono nti ono ne krama no sabra ne friend atwea so na nti odi atwea mama nya ade ene eno peye atwea abrade so ena omusamra ne bi so ne amoa kare ane adoa amoa kare ne adoa na no kare ne adoa no de ntia ma omde ma omo ne se emra na omo nam no emema no dɔɔso sin ma no nti na wo ma ware ho odin nti omo ye se ombe ware omo ho nti we no omde di omo ho few it is the teasing them say amoa kare ne adoa abrade omo ware wo mo ya adapafo amoa kare ne adoa adapafo na ban say no benya kusi omkosi wampam no omde begina so yi omahini aduana kusi na omo tetefo mpanifo omantima mfa akunya na nyina eye mpanifo ni bi na mum akunya no yegina no aduana nkasa no abusu na omo ye titire pa ene akwamu fo no kumawu ene asumunya na nokure ni so bi kasa asumunya ne akwamu ene ne nam anya nokure omuso ya abusu ya na omuso so wo omuso mo nam omo fa omo nim so omo ye aduanafo so na mecho no omuso ye aduanafo omuso tu ha ono ba ko na efre no ofori kwabe onne na ne asumunya no so na mecho no ena kumawu so ono so efre no bibia kumawu doma boma agogo manso eno de omahini omo nkronkron omo nkronkron no tachiman asuminya ana doma na sa doma kusini de ono no na owo kumase ha doma kusi kumase no boma kusi na wo ka ho asem boma kusi na doma kusi wono na omode na yi agina but nanka eye akwamufo no ena wo se komode ena wo se omode omo nipa agina de o se ehufu ni wodi ya yeso we de se de asonafo ye furu panyin no na wo se nka akwamu na akwamu no ntokwa furu wo mo en ntina ma we no ma ye omo se omo ne aduana fo no ye ho se omo ne edi no omo kon saa from that area Cote d'Ivoire no musa na omo de kon sama omo ne nsmafo kokon omo ntimi antena ho na omo de ba mfante eye twefo heman omo ntimi so na mecho no na omo ba fro se meti ase ye akwatia omo fro na omo ba asare mankese ne asaman so we no nyina ye saa aduana fo ye abusua anza na ebesi abruwa ba kon so ye fre no dokuwa saa ono so ono na penso na nkura no mienu no e wo se we ne di ade panyin ne di ade o ma na se o ma panyin ne ade beto ma ketwa na di ade nti abruwa no so ka se ne sa na te ade a panyin ne ade ade a ene ono so kopa ba bia atena so na mecho nti ono so dan woni e call them say nsawam ansa na omo sa dan woni ba nya na wase no so omo ba ono so anya yi na omo dan omo ne se omo de ba omo ne na mua be pie kumase ye hwa de wampam what you say wampam de last year che say time ahenie na meka say akwamufu ahenie no ehwe ase no ana wampam for sorry omo ni ahoden no ena na wo say ne nkrofo no be say ne omo betena ho na ye be ye omo yakayaka de ene obedan nani asa akọ baabi ofiri baaye but baabi ofiri baaye no kra wantimi anko ahenie ni bi Cote d'Ivoire wantimi anko but ahenie ni bi wo ho aye from Germanfo enti saa doma ya ye kana asem yi wampamfo no wo mo wo fa ene German ina na ye fra na dinkra ageman wo mo nyina ya aduanafo so na mcho no enti wo mo nkro no de edoso wo bekokro bia bi wo ho wo ba kumase Aston apagya wo so kan wo mo ho bia mso wo so kan ho bia apagyafo no mo kan wo mo kumawu nyina so ya aduanafo sa wo so kumawu kan ho papa ye hwa de wa se ye hu se we mu nyina wo ho eye sebi abusua omo wa sebi no matete omo enso ba kumase a omo wo omo so ya de hye omo wa se bibusa se omo so omo di eye ewura ayini ni bia eye ana omo timiti bi se ofenso yitimi di ewura ayini dabi doma kusi onso betimi di ayini ni bia na so omo nyina ya de hyefo doma kusi na ya kan doma no ono omo tama no omo wa no
adumanu sojala ho no barras old barras new barras e omode akotechere ne mu ho no ene ado ato saa ba new old sojala e omone saa domafo no so na mcho no enti ho ene omone ne kun ya omodi ne sunku ne domakusi so wo no wantimi anyina nim omo saa koto omo wo abesim asantefo ye saa no omo kon ye enti na asantefo no omo nya baabi ntina ansa na omo dede omo ano ande ko ma wampam ho no wampam wam no eye kuro a na ewo ewo wamfie wam kuma wamanafo nza wamanafo na ewo wamfie enti saa wam no na wo mo na gi saa nkrofo na wampam na ba ko sukura kuro ba ko bi so wo ho so wo ho saa ansa na wo mo hu se wo de wampam wo de wam apam mu na akwa akotena wam apam mu na duru ba bi mo se ne wampam no de ne wo fenti no mo beto doma enti 1958 na be documented accredited say doma but almost omo di free no ma nsa wo mo ho na omo ba se omo di omo do omo man but na enye ade a e wa bontin say enti doma no nkyerase ne say doma se me do we man do man di no doma so na do o man do o man no eno ne doma enti aduana fo no wo mu ketu akura na osa akotena saa area no na omo chia ne say doma ya aduana aduna ya aduna o doma aduana so ya aduana ya aduna na aduna so I see yebre yachi chief producer wadaro ma wo ho asafa eye awma kraboa no to so ma me kire kraman no na membusa asem bi mfa kramai papa ohwe kramai a eja e trainer ni na oporo du kuma ni wura ande benya eye edua enafo edua enafo yi bibusa se eja no ene kraman mfaso de be na omunya firi na eba asetere mu a e kire de mfaso de omunya firi mu se emra na omunam na se eja ni ho no eduaba na obedie so na mjano unya nam kura wontemi tutu enti aboa we ko fa saa de we ba neja no etutua no a eba no na nere se de o ma ye ne si wo so de ayi de betimi ayama na efe na eja na so de na enere bet hu se eja se ko efi wusi ko na etua wa fa baabi na eja no wa so mo tutwa nam no se bi gu so se eden o pa aduane edi no ko hu ye no de na no bo mu ni nyina so say komodin nti no pa aduane nti ena ono so ba na o say we di aboa ya boa me ese nye tumi ye ka say ja se bi penifo kire say ye ka tumi ni amoden omo samra ne de ma omo ne ojaba na samre no kura no na kingdom no ayede akolapse wo bepo no so pepo so wo no akwamu na nkasa no na akwamu na akolapse because afrani kuma sen ofori panyini ne ofori kuma no ene koto share no so so na mchon e wo bepo no so nti wentina nya popa so no ne saa kire ponfo ne ne ho ene late ene omo saa pam no ma no kodi nsuo nachi nti ucha do me bridge na nsa na okwa ko mu saa microphone ba bi obo okay yanka de oba asantemamu ya yenkunya nde etituru akunya kese pa so bo pa ye ko sika kufi sikadwa kofi nyane sa eno na sabi ya otimidi eje ye hu se eye ade esombo ma asanteman wi sikadwa kofi firi wa minim de ewa akire bi na mum sikadwa kofi pa na sabi e ma asante ya asante atisa asuna ene aduana eden pa na ma aduana ye aduana apart from oma akraboa no fre different from akunya me ba akunya se de ye hu se akunya sombo yiti ye ka asante a ye ntan ka asante akraboa ye represent asante o akunya na nso de aka no e kame ye se aka akraboa na ye hu bibia nti pese me hu se asante fo so enti akunya oyekofo no so wa akraboa omsa e de ye ma omo ho but me bisa se omo nso omakunya no e de na dan watima hu se akunya we de se bi eso edimu omo onyam omakunya na edimu ene akwamu akunya keke akunya na ade bia nka ho a ayi ema ne ye soronko chen se de etimi ka sisikadwa kofi ye ko sikadwa kofi fie otase se omo wa ade bisa omo de bo omo apart from aboa we no de menim ade foforo bia omo de side to omo ho so na mche no beto omo no omo de omo fa coastal na omo de omo ne asantefo yi ne
ayifo yi anhia adansefo yi nyina anhia metete mpanisem bi se na aduanafo no omuso wo sikadwako firi bi ana mu wo agudi akunya ba ko ho ena ukọ eye chebi nso a omuso kura agudi akunya no so mienu omu ana omunum se omu aye akunya ne bi sa omu wo bi wo ho oho minim eye jamanfo no jamanfo jaman omuso nyina ka eye omu ya aduanafo no na ukọ jaman won so benya busu ya won so ye yokuo obeye ko na ne ade ba akunya na friends agudi akunya no obuso obi jamanfo na wo oh papa say jamanfo say aduanafo aduana mu nya aduanafo say jaman no ho bete ontimi ka anya aduana panyine ni jaman yi ana no mbo fa jaman no ontimi ka say oye akwamu so na me jono jaman anya akwamu so kwanso na aduana wo mu nyina so hwe mu a achi eye maame ba ko achia ne ni akrama no abrade nso e ono ane sa abo na akuma akware amoakware no soso na ayi edidi omu hu fe oh okay edidi omu hu fe se amoakware ani ado a omu ware omu hu amoakware ni ado anuanu ma omu ware omu adeduana fo be ware omu se na me ka se na ware mema no ndo so sin ma no ntina ma omu de tizi wo omu edidi omu hu fe se amoakware ni ado a omu ware omu ne se omu ware omu abusua ba ko na omu ware omu sa na tie sa na tie nti eno na omu de aye ayi bet adhia brade no ankasa ne ade aye yi bet amoakare ne de ade a omu ye no sa bre no so ana omu se ma ho 19 no ena omu ware omu a omu de to omu fe omu de di omu fe se amoakare ne ado a waye den omu ware omu sa na tie na modern mo se da wo ka se chinchina German fo nya aduanafo yi me se omu ye aduana na emom German akoye golden stool a otumfo tie obi bobo na mane ena ma German ene asante wo ebae ifo no the hunter war no no hunter war there sa hunter war no mra 1874 na broni ajojo asantefo kura no okay na German fo ya bontukufo no omo te ponko so se omo betimi ne omo de mpaboa ne yakon omo se ya chemfo nya chemfo no na se chemaboa kwafo da bi da golden stool na ekodi ko ho no omo papa no omo ko first one wan fi omo omo ko second one wan fi omo third one o twa ba akuti na odi to ya omo sa de bae na asantefo boa omo so mbokwa kokko na na to kwano mu ya identity na okodi golden stool senya ne dia se won no golden stool ni kwan so obi anya bi nti so obi wo bi obeje sa na tie se na henie no ni kwan so obi di owo no obi wo bi wo de hwe se oba edwamu a omba hwe oma henkwa no be hwe ntoma wo ho ansa na wono afra nto ya kase ntoma we na fra ntoma obo so obi enfra bi wo say o ye unique also o dance on ko chen abrempompo ni nyina sanity nti wansa na obeba abedwam no na se ya be hwe se ntoma obi enfra bi na wono obi fra ba sa nti wo ye unique wo mti se wo wade a eni kwan se wo so wo bi nti eno na ma mo ko to chen no so a ntokwa no mu ye den pa ho na nana gu ahia aye friend bibi bodu kwajo bodu ye adubuase hene ono edimdi ka call ya okoso tokwa no mu dindindin a omukum saa papa no agi akonya de ne baaye to no kra baaye pia ne se kan wo no tino ekwan so oda homa nkwa mu to muduro samfo aduam ho no wu ye nto wankodu adubuase mpo sana mecho no ntokwa nti ntokwa nya odi na okoje ko ne dia se wo ya asante nti no dia we very great on so compare adubuase for no adubuase for no from Asaman omo ya Asaman no mo adubuase ya old adubuase ya akro carry all area ho e no mo to call Asaman a se se ba bi omo yi sanity abusua papa ko fi nyame kye na ote ne nka no fa ya aso na aduanafo ho kwan ya fa so mbenya o makraboa ene abusua no kwan ba fa so ba ya ekusi wampam efri e wampam fie ekusi eye doma boma aene e from aduana PC sa so na ote aso na free eye adubiase efri mu awurawura mu adanse efri mu bewie eye achim abu akwa ene omuso efra mu ye opanyi ufuria ata panyini the first another the second ene akunya no so abesiwa ene omudi omakunya omakrabwa ene eye kwa akwa da bi na busu ya wo so de ene sen wo so adwen kire ene sen wo so betimi afre oh ye 0244 840108 so
and 0205 500 215 0205 00 215. Also bit me by a Jumedi, so now swatch our 0205 00 215. I think say number now. Let me mistake 0205 500 215 and 0244 840108. Papa, we nyama no. Ye hwa de wa ase. Ye hu se eye safuku nyina ye abrempofo a na se omunam da apakam a ye do mo ba eye otumfo enche nua no omo. Ohene be ne betimi asore etu abrempon esesi abrempon etimi si sa. Say asante die no etimi si sa. So asante betimi asante hene a we man hene betimi si man hene etu man hene. Die tian say konfa no che bae no. Sa amaya ikeka nyina ojeje o makonwa. So nam che no. Enna wo sin nam se nkabo mu ntie jeje makonwa no na etu tutu amana de gu mu ya amamere. Nti efiri okọ no otumfo no na ebo akonwa ma wo mu nyina. Nti untimi nkase wo ode wakonwa ode wo. So won de me kire no. Nti de confront na che be ye say on be united. United we stand, divided you fall. Nti sa na tie de amomfa mu nyina mu nkonwa no obi ankase me de me ho. Na obi ade ne nkonwa e ba ye emo mu yiyi omutruni kapebu abajo se ne na mobre ne ade ade nyina e no omo de ye de ye sa de no so won hye ye de to. Hello. Good evening. Good evening, sir. But you need to be okasa free. But you make a free akotia. Okay. Adia mina na can call me. Me ajo ho pa. But you entio. Ko kusanto. The church in Menko. Bibi ana de obeka. We entina na me fa me course wo ye me a me studio a bi monti ase no edi pa no mo de tu sa speaker yi no no tie ne ho no tie ne TV kai wa ase na be me a on tie ne ho 0244 840108 0244 8400. Hello. Hello. Yeah, hello. Yes, I'll pay you back to baby okasa free. Hello. Beba choma jo udi any be okasa free. Yes, sir. Adama ko kasa free. But also okasa free. Kasa free kinyasi. Kumasi. Okay, yanko. Usa oyene asante for omuni gonja for asante for ni gonja for ayonkufa. Papa pacho etio entio ho jomu TV no volume no jomu no o say asante for ni gonja for e wo de yin. Hello. Papa pacho wadaro ma mitio. Hello. Papa pacho ma jo so udin ni bebe okasa free. Pacho me kasa free asante da pari. Asante ba kwai pacho papa menenko. Me pacho ediana domafo no na me pete nka onse su di mo fi se wo kodoma ho na ese omutimi mo wo se omonyine ne timi twa asante wo hine ni biti ama omotina so nti se doma hene tina so ya otena otufo itiso aye ko koton ade a omode sere yen ba last 2 weeks me tie bu program yi ma ye papa itire ni se domafo no wantimi en defeat asante fo won tokwanim nanso ko domawa eda oma no se omatimi atwa ye hinti ama omohine no kwa ni timi da ehono ma wo tena se a wotena so timi pese onsan kabiem na obiara wo tie bia hu se omasam no amoka no no enye eno Brase obiwa no e wo sa 0244840108 and 0205 500 215 0205 500 215. Hello. What dimension so 0244840108 and 0205 500 215. Hello. Hello.
good evening, but Charles Enchi, but what I'm charging yanko. Na me de asime pere me ne ajinchebe a but asime me no amasa asime share program na ya be match pa asime me san send the film pere me da masime ejima moye na Charles but o kasa abusu abe na ufri pa me de asime ya mani obe papa etowoni so o da so abusu o ya kani enti abusu abe na ufri we to go ni kro ya kani ana de me nyan to question afi o say Charles ba onya baby nti o kana Charles inche kro o say tu free o because one kasa e hu fie hello papa udi ni ro kasa free efeme chef someone ka be free kumasi okay ejata na the person who bishop penye se o so no ka bi se ejiana fo no group no obo wale omo na be dia se eme so no obo wale omo ni mu ayi a e ka bibia na eya na senye se aduana fo nda so omo a eya na senye papa em say ebe na ya find way to it for say hello papa udi ni bebe kasa free but good evening that me oyokoni wakra boy dey efere Peter Opoku what you say efere Peter Opoku also oyo dey abusu abe na so oyokoni oyoko na me beze me bi se oyoko no ye ti abo ani dey na ba to kasa obi oyo ko ni wakra boy dey me oyoko o ti o abusu awo ni wakra boy wa hwe ye ti abo ani dey yesu ya dey ampa hello when to me enyina so hello asem me through hello sir so for na my name let me begin with an exam and no one no I bonni na say na say Mate. Omo na ye e ka bibia na enye sa patri. Mate. All right. Wadarma mintimi mfa afrefo bi ba fie na wona mo busa ana mo kire o ma adwene de o monte ase no so ne ye yiwa no. Papa kofinya meche wa ase. De ahinte wo ye ya hititena mu ya brabo mu ye titi no. Eno ana ya bakosem no eno na papa ogusu a wi ya no papa yo abusu na ka bio kabi na question na ba na obi bisa se gonja ni asante yonkufa be do munte gonja ni asante no na omo ye ayonkufa pa omo do omo afi so omo kwa akon omo ni dagomba fo kono gonja fo beta asante fo chi mo omo de edifiti gonja odisen dagomba fo no oh gonya fo no omo twum from nwa ho ebe ka asante na the whole Ghana no sa tribe mi no na omo din da asase so ayo Ghana anya na the whole Ghana asase na mo sifo mo sifo de omo wasase wa omo ni asase se mo sifo no mo firi gomba dagomba mu na bae dagomba so na gonja fo no bae na asase we no e da ho a omo defeat nipa no wo so no oh okay so na mcho no na be ye omo dia enti yokofo da asante ni gonja fo ni ntokwa tese omo ku bom we bibia do omo kun de enti na ma asante fo benya asase ni bia na omo timi defeat fa area ni nyina se ka se kina se obi ye president na se wo ye kina wonya kin biem na se abrochire Queen Elizabeth ye wo hima ye wo president ho prime minister ho ko France ni adade nyina ye wo king so so omo president ni adade nyina ho ntia no de na de tosum you no wo se domane asante so ye ka so asante samre na domane asante kono na ye ni asante asante state na ebi ni ho eye krokro frefre kobo akuakuafo krokro na omo se omo fo omo se ye nyina ye baako
united ne enkreti asante no nti kokofu ne bekwai kura kwen so na mche no na Kumasi so ne asante no se de wo kan eno no kwen na Dwaben so ne obi aso kwen so na mche no na ntokwa ache nketenkete a wo mu no epese wo mu kabo mu ntina ma wo ye saade no okay so na mche no na wo no so ti Kumasi ha so na mche no do mafo mu so tu Kumasi ha nti eno na ono kokoto hye we so se ene mempene na emra mefa yitumi mehye wase de mempene eno na ma wo ye den wodi ene kontokwa no na se wo twa ni to because odi fiti ni we no wote ha kopim so se tutu firi no aba ya one ne beko ha opam no ma ne konti so bi ka se wodi bibi koya menyi ni sa afen so wo bi so se aware na no mo ware no aware na no mo ware no tama initially na nipa no so de utumi ware wo nua e ma ne yeye be sa tama no mo wa ha ne de no ma do so a eni kwan se nkomo ware wo mo ho enti no mo de ya yensi a o mo de di wo mo ho fe o se amoakare ene adoa anuano mo amoware ware wo ho so na mche no ene de omudi di wo mo fewo enti saa na akoya mche mo do so de a o sa atris wo nya obi a won firi wabusua mu na akọ ware firi abusua foforo mu ena omudi omo ware wo mo aho ena we de so kan saa de ba me fa last question we empo na ye firi o so kan saa de a asan o se oyokofo no e asansa aboa na ye funa asansa no asansa akroma na ayokofo mo krabo ne akroma ena enya akode asansa nyekodi okay wara remember that say na o kan sa dia say de gonja for modon moyonko for pa eye ntokwa be da ne asante ntemu enne omoya busue na asante hene ekọ ware gonja ni na ekunya asante ase firi wo say oni be dia de be yi eye piao yekọ afuto ba ko be etachiri yo de ye kan say pinchan na nsan ya betutomo no no nanti na ma ya be gina ha ye keka we no nyina se bia obi abehu ba bia ogina enti so obi ka se wo abusua we mu na we nye wo hena o hena gi se wa konka vast land na we no so de asantefo no kokọ Togo Benin me no nya adwi na atwe se ne ye be so e be so nye ye den ene ni tie be ne ba ya ye nyina ya kanfo na be nya asanteman na enne asante na anyini chen akanfo no na atwe se ne ye bi siase media no ko Facebook United wait my friend skuto yipe bre na share nso se dwumadi obetima abeso ya se ana se obetima dwumadi enso a free number 0244840108 aha nam de dwumadi bisi echina ene me ntena wate na endie ebeye edutwam ma me adusa ebe fiase kwan fa so enya adusa heba mecha no echina obenya emunchiremu peace bye bye onipa mfiri peme bibi gisa wo de firi soro amanansa meja wo soro bebu so de yale nyina tumi ahye mensa enumunyam kan yankopon biem fi se ne a waye wo medimafo heba clinic no abu nipa adwen ne ntiase so yale na yesuro se suro diabetes pressure yale wo nyina ye ntatia case gisa de woda from wo ana yesie na obedu medimafo a wonya yaresa medimafo heba clinic oto ne nsafro obi owo akichi ne bencheye se afedi ejebo what the branch ne ba kwa ba be ka ho ewo Accra Pokuase Mayira kire se Mayira wanya anyira Mayira abahan mu na me ka kire wo yarefo bia se onka na komanto no ye na o mepiem se ye Kumase ebua kwa gogo se ye Accra Pokuase Mayira ha ne bia ye mfa poma ma ha ensa mfa nkofie ye ntena hwi mu ma ha elfa hwi ne enkofie da bia doctor ka asem se oyarefo a ohweme mihia ogidie de mihia eye oyarefo wana montuo se obetua na mo aduru medimafo heba clinic se wuduru na wo yare no se enye sika na wo de yare ne sresre na se wo so wo pa yaresa pa asole na ntedia medimafo heba clinic eye oyarefo bia wudimafo ne heya bepiem wo Kumase ebua kwa gogo Pokuase Accra Mayira na bra na Dr. Tam on fatam ento yale so onyankopon amanensa so da bia dia na eye me ya me kaya na me dwen ho ye me ya ne se nipa bebre ho a wanya lucky a wanya ne se hu Dr. Tam da so entem enti sabre wawu ama yesie won senkote Dr. Nkan ke bi adanse a obi die no no so ebeti bi fi se me kai ma me bi obaye na ye hwe ne yare mpo na wo di adanse sabre no ene ebra osan ko ye san baaye no
na bi se yare e ma akwada ebo abrewa me tene kan wo London ti me friend na me buy no me ba na me te huti me crap mo me yenu me nya me da so se nya me betimi asam yare enti me buy no wasam yare me ho atome ade awaye de me ntimi na na se me di nyame edi na da na se efisa ne ho ye nwanwa sa wo hwe first said na me se ma gbabere wa poso na wo hwe said ye ne me city a na chese nyankopon ne ho ye nwanwa odi ma fo wo ya de wa hwe me yare o me nsusu sa wo betimi asa me yare yahudu bebre enso me ba ye na wo de aduro ka me no yare ni nyina ko makọ na masan aba me de me ho abekire no me ba ye no wo humi o me yi me glasses wo se ho ani e na me se wuni